So could do your mind, and oh, there be make comment. I said, no, she can, you know what? Maybe. Bra, I'm spending on come. Now, maybe a chance, only men in the any film come. With your conscience. Blah, I know Becuma say, ye, and that's will be with me to secure what is I didn't know. Money and how. Once a crummy yarn in Nyayansa. This year, Bunny is here. One will need to be the one swing a bit to be dear. Eh, wait. I was cut my lunch. Hey, OFA. Me fi. Who said that I knew DONKO be a family school name? But cementation be. Maybe. Number 3. They say we school on. Until me, my mother said, Miss Thompson. May Fiona, my baby, no more better. Wow, OFA. Hey, that's what it. I mean, sure. Me say, we school no cry me. I'm about the fanako. Rather for what it. That's it. Adeɛ kye adeɛ sa no na mmara no ana ɛkɔ sɛ die dua fifie no saa na ɛwɔ ɔyɛwɔ nso a wunyi ɛsɛ sɛ obi wɔ na wɔhwɛ wɔ na nso wunyi na bɛwɔ obi na wɔhwɛ abawa no hwɛ bɔdeɛ sɛ die sitie eduane baako nanso ɛwɔ ma bebree twa ho hyia na mmere bi mu enyini kɔ nanim no bosome nwɔtwe enkono ɛkɔ edu ne na afe so ɛhane na nyini so aba ne nyina etwa bɔdeɛ ne yɛdi na de wo ye na ewo ho no eno nso abenyini ete se maame na abesi na ne enti saa na nipa nso abra bote oye de ya ye bewo oye de ya wudo obi bewo no watetew ketekete na wanyini na nso abewu obi na nso watete no na wanyini ti abrabo mu nsem e do so ba ba che bisa se do de ne ban bit ne o no kwan na o ni obusa asema mu do obusa asema nyansa etimi ba saa hwe eye aburo o de hwe foma ebetimi afifi nenso ebia na kuani no edom na wakotia so ikombebu amaka saa ne nikatie sede na me kacho sablabo no obi betim abo bibi nti onye yeda obi nso bo a bibi nti oyeye ti ablabo mu nsem Story books. Now, oh, going on, so I'll be fearful. Oh, books, I'm tongue. What will say? Story books, and what day is that? Young Thomas, I can't. I am talking to I hear station way. You customer park away. Yeah. How you fear any put him? I hear taxi station. Yeah, I fear any put him. Sir, I mean, because if you are station, we need to forward class, be an employee. When you want to grow and see. The devil tells you the pay. Sir, now go books to be told. When I show mammy and away, you talk you. Story books there, the and I think well, there's nothing for my house. Oh, mouse. Well, you know, I could be there. See, mousy womb. Now, so I just saw the overtone of what how about we are to
Return books. What me am dem Jimmy o. This return books. Hey, man, mani abra na no kasa no. Ase de me kasa wo hwe mani njo, say ade wa Jimmy ufra kura na ba ya. Aya no mani. Anuma. Ai, kumfume ma. Anuma. Yeah, Anuma. Bema. Unie. Mba kuna. Anuma. Yeah. Anuma. Ha. People ile modia. Anuma mi want you. Ya hana wo. Si hana mo. Anuma wa yi. Hwe kuma sa wo. Hwe. Smithia say so go Paris. Na we dey ba ne say. Amon. Iko na amon. Baba na ba kula be ho ma me. They say they hana me bo. Professional security. If you so efe. Wa dey. Professional security maduma ni e, mi duty ni e. Na mhwe fie wa nyina so. Security wa Watchman. Ai. Anuma ma bla. Oh, Anuma, mama aburu ka ebu echi ko he kurase. Sa? Ka wa aburu no ade ne ba e boga o Paris o se senti. Udu kurase e friend boga ma me. Betua. Anuma. Je. Ale, the boss won. O PCC a obeba enche. So, O fiewura. hwe me fiewura. Enti enche, mi sell. Dey so ko e kakra. Ana say. Yami abmo china. Omo di na pra ha no papa. Nyimmo ko mo be serious. Sa? Hwe, ehunya papa. Chale. Ai, omnya ko. O de za to ade ti me saba. Mate. Bia me fa ho ni mo. Boss ne wono. Mo si u. Hwe, ai dey. On pe ko bia ko Anuma. O mo bia be dura. Ai, chale, juda a che obi an mate. Ma chi obi ama. Ah, kuvo me ma. E story book so. Anuma. Hey. Kwaba Ya juso. na mo hote sai Na me ado. na do ba di ase ewura no we di ya me hu nipa bi se ya ne me ni age ebi se ne wi ase wo kra akondo Nyankopon asem a ne me ni age pa ebi se entai si se na mafo te sem mo ko be do Nyankopon asem me da mo asem so sabre bia mo ka ba mi me chi wotwe di ampo anu mu asem we di me mama akwa ababiu Ya ja. Eja na mbesem busa wasimbi. Adịghị na ewiase nipa nyinaa ya pe. Ma ye bi di ye, na bi nso di hia. we na dwunu mu do wasem a wabusa me mahu sampa wadwunu mu do pa na de tie nie wadoma nkoma ana maja wo wosoro bobo nipa nyinaa no wama ya tworo bi asa tworo no ana ma enipa di ye atworo koro no a ama nipa di hia na de wobɛka tworo no wohunu papa no sanso hunu bone woni a wakwati woni kwan afiri atworo no ho no woni mom koso di hia na woni a wodi atworo na chie no ye die ni nhira empa wona chida evi se asem no ena onipa han na mom woni a eto tworo no so atua akeka nsem bi eyiyi bi firi ho ade bi hyem wo wonyefunu nti no saa nkrofo no kosudi hia no hia buburo atoa wo mo sunsan wo mo kopem se ebetiti won sika botompo ya hwe yenya difuyi die Nyankopon ana otwedi ampon aye won ye die ni nhira ekosudi wo nachi woni a waso odi nyamsompa betenase no obeye ye jana pede no nhira ni yedie empa woni fie da na di won saa bokoboko etwe omukọ asase pa nufuzu ahye so ma oba ade ka ho asem no etwe omukọ ho edi so hu se ampa twedi ampon ana wasi esom no a
na ba bia waduru bia wo san wachi ba befa kwantimpon no so a ana bedi Nyankopon asem na befa Nyankopon asem se ampa asem ni nya sasem a asem na nkasa ba mu adi tro no kase boni bekum bonefo na se wo boni enku a enu sutimi eto awa sunsun wa kwapem se ohia buburo abetina wo fie ti dwuna dwunpa kan tro no wo ho mu obi a mudam ase se mo busa amie minim se yeyi amati mu de bebobra na ebre se mu no me kwaba janchen na me ne eja okese woduma nkoma akodi nkita ho na me ba ensemfo bi a hye mo so ache ye no munya no yie wo ba bia no me obanyin Mose no soro hene so ba dum mi mu nkyire mu ni mu ntiase medam ase sana nso ma san hia me biem abawa ede meso betie no amana to odinimfo se dia afi bia meye no afi aso o se me ba na me bebusa no de ekoso ewo mablabom ene manim de ewo manim ti me ba ya mo nti na menam odinimfo se de Abranti esini simbre boba ha ebebusa na brabo mu nsem na wasanso aba ha ese bebusa enu enti na obai enu kwa odinifo mpachan brebe ke manya nyala ka benebe abla vai ham amola ha ga ko mala ko masa tango chala ko ro ko dibe ya nana amona sabara ko ina mi osagbara ko mahala ula poga anyanu biala no wala nana tani jagbabe asikagbana kaba sin to hala on fast day amana sagbara ko sida jagbabe to fola gbana tikaba no manyola unu katapela o basa nana kama gaje jinu tani jagbabe dibuko aloye diagbana ina okwe hala e jagbabe mi aloye tobi no wa gbana kura leke amal kama kasagom sagbana na ele to afota alole to apoma tane jagbabe tra volenti na monyola ana kama ate jino tane jagbala balanti se de nim force se me kan cho se book bi e wo wiase na se book no amanfo akan ya monti ase na panyimu bi so age ese no se opese okenkan cho mo no moti ase na so kenkan cho na so moti ase a o ba benye nyansa o maye odefo ete se wa ti se won pese o benye nyansa no maye odefo te se wa kone ko hwe book na kira kwan na hye ne drobe se de sana odinimfo ka mate metu nwa na mo na maba ko hwe book no ba bia wo bia na ma hye ase me dasi benebe yama mele no to mi apo motowi umonyo sagbana le ento apoma tani jagbabe tra fola balanti no papa na jagbabe gbin kra le kamle kama gasoko wa ba ndi before be ento na no odinimfo se me kan cho se nipa fiefo ene ne tamfo na book no ewo wan kasa wo enti hwehwe book be pa na ya wo krom hanema obi hu book no ba be yo de 40 seye Odo. Book na ye common wo wiase. Na so sa book no. Eni kwase wo bi ahu. Na mu nsem bi wo ho a, ni kwase wo bi kan. So bi kan sa book na. Oba be de 40 say ye. Obenye tumi to say ye. Na so ka sa ti ji kan pesa me me ni me ma. Ye ne ya defuo. Ye ne ya ka obi nka bie. Asani die ya na kakra anti ekroma wan pa na nti book ya foma kodi no awa no be te seye
Na ya ni etwa so bitu ya na. Buku na wo me ho ebɛn me. E wo mabusua yi mu. Ebeye. Na so da tun se fie ha yetin so de. Menum ni enum ko a na ye wa hanam. Any house girl ni gate man ko a na wo fie a. Omo so omo mben ye omo ni ye busuam. Woni nsa me so na busua fo mben ha. Nti so da to de me serew. Me ka me kwa madwen a. Nka ko bi sa wo sister mo. E hwa ade. Se bi afuma bedi omo ho a. Ana so wo fa asefo no kura bi so omo ye. Na ya me na kakra. Akina na me dra no. Se be ko fie. Ni me kwa ko bi sa me sister mo. Me mo fa asefo na bia na buku bi afuma bedi wo. A wo mu dia ya ne dia. So mo ku bi sa omo fa ma dia ma me back. Eno ano no because sisi a wa hu buku ni sisi a sembe fa wase miwra. Eni kwan sa buku na yera no bi benya sika te se ye. Ne kroma nyina wiase nyina nim se ye ne yete so e wo sika ni tumi afem. Enti fa na si fam. Ni ano an sa na ame aye ni ekrobo bi pesa oni onya sika te se ye. Woni ye ye pe. Enye. Naka me no nkombo kakra bi o ne nkomo ho na dada wa me ye ni enya asem bi a eya asem bi a me ka ura ana wa ye de o wa ye bibia adwuma na o ye no ka ye mi ko ade a oya na ono so agi kakra sika kakra adana me nyim kunu ba ye otuwefo me di sika ma na o so ongi nti ka ye mi ko a wona ne nkasa oya na ono so agi kakra Usia no so bebo. Mati. Make sure. Professor de, o kan sam chere na o ntie. Na so e de iska sam de. Me ne beka. Obeti. O ho modern. Na wona ne nkasa. Mati. Why? Pacho Mati. O be ko dia me jawa. Mati. Ya no chere de nso ama. Ya professor Mati. Bye bye. Obujafo na me frem wa ha. Enye bone anuma. Bani aje bisa wo mi na enene da mi bedi ma woda enene da mi dim birthday so hu entina matum nsa frem nyonko brabo enu oba so ne ye otie bisa ma me wo mi ni ma woda da enne de mi si mi dim birthday enne nyamya du mi dim birthday wanyam fi wa kwa kamfie no ti me chele Entina sikam boss the mom se me fantom ho no me de okoto nsan be sisi manim na ya chele no enti me chele bidi birthday anuma se uhu oba ya otimi nsaban kumi so ha ya oba mi ba kumi me nsaban tono so no ona tuoi fene lucky lucky ana ove lucky Mr. wa sao AKUA ya hunya wa siasa yi ye fene kufuo ne papa ne akufuo de papa no aha ono oye mtwetwo mtwom nyonko brabo mene na start ya bobra fiti akura sesan de abedu ha enti se hunu ba bia na kan hu se Miyonko brabo ne no. Chano. Lucky. O chana Usman nche. Esa o. O kwa do pansa. Akwa. We di wanya lucky. Mema ya ko ya afana uswa ya lucky. Ande. Obekan kwa sesa. Anfa. Be wo de se minu e di on nya basa. Enso asa lucky na we nya na. Metibie na we nenim. O ade ubu ya. Menani kosua. When the casa na no se atrefa why lucky wo hu ifa de lucky ale ubu ma be mala me sure den so be so no mu ye sa tina don no odo de fira kuma mu po lucky chia no bebre sa aso no hu ye to se man tam pe nti wonya ne de yo mate ti hwan su ye yo seja no ani hume ela oso pem ena me nsu mi don ntimi gitu
na yɛte na yɛtwe mpena fefeefe nti no so as me pɛ na mapene dia di nti ne ni kwa sɛ me di nkɔ kyerɛ me bisi me di ne bɛkɔ do edano ɛna me nya mba ne nso a ɔmo ba na sika ni mu a ɔmo kɔ back no debi aw na me mama enye sika nti na me bae me di sika wo mo sika ni mu mitim me da me boa aba anoma Kanti said I know me baby ma woda pa nti mo nhimo nu ya na ngoto ye mo nhimo nu bla what ba hakoy ko yen sanche na ka so beba tie no ani ma na ye de ye hwe se obeba anya jawo so dia be fe ye enti so aba ye makwa aba my wife me dibi be bo mo no kre se me ka se me ba na on se na nsen me dwuma sem ko fom kakra sabla bono nyima etiko fom a ehu nti ye na me ko hu ode nimfu bi onu ne di nkomode me dwuma sem tu nanim no o ka kire me se buku bi o se me nsaka buku na afiri me nsa nti na ama me dwuma sem o se na nkomodim no se ewo me hu nipam nkodi akiri ewo me a me hu eben me pa nti ntu ana mo je na ja me ne me wife egu ma ya baseja me mebusebusia ebi a me nua no me ofa asefo na me nua ma ebi a mo hu moni atwa buku bi so na mo fa to ba bia ma baji se ya ne ma betoto ye ne nyina ye betimi edidi ni asere se de edidi sere la wasimedi ya semu nemo ya mamre wafoi yetu eni mu ma eni mu hwe nti ye wakan ye be wo fa asefo ni ye bisa wo bia na nkola wo mu nti se ye bisa na de besi bia e wo mu kwa ye de be ba na asundwa ye ani mu de ma ameno esamu mu modia na mo hwehwe no na ehia mi ku pa esan se buku ni ho a ebema na adwuma sanne ne nneoma nyina akofom ti we de esrem se ne wofa asefo nda momomode na momisa mo no eno anti na ma ya asamba no ti madaro ma yesrem a mo ni wudwuma e ma ye wai na ehia e pa sisa ode eja enim se de ya inte hu nti mumie nchele kakra be ni yes hey Mrs. Teddy on sa ha kula let me stay strong with you na so papa had opinion ya be papa o sin buku bi ayira enti mi sam no ko baby no pa kon say ade na ofia ti mi sram se o mo wa on fa mame na me fa mane na so mbiem la asama wuke ide buki ya ofa ya ka ho asem ni hu se buki da ha ma mi hu de ya trompo we chiri madaroma mu de afia ko school nti mu bi se afia mama mi bo sa making kai buku afia ha na ye de a che school mu na making kai nti ofa se ni buku ayira oba na makwa ko fam books na bebu no wa hwem se ni de ni wo ma na wa de ko Mr. Sadia nkrai kan eno ya bisa omo ntime so mewe na me fa ko bisa baby bia na e wono se ni ho nso am besre mu ye nyina fa akoma ko ye fa ntena fia Ndura se so e kura mu na na aso e on we de na nka me se me no won nkomo kakra Mami se nse adwuma ya wo ye amanfo ba ha wutu omfo eye nso a ebo omo nti we die na nka me se me no be kasa na nka ye nye ni sika so na nka wo ji sika kakra ye nso ye de aboa ye ho bisre wa ni di manfa no mo a oye kwa ose ode ma ye kwa nti enso emfa nche kwa
Hey, she's a professor. They make a baby yash run on tea. I used to have some near there one for you. I don't want to ask you. Mewurano. When you sad, Hey, small back. I'm a friend now, dear. Sadly, I am a dear Maui. And you be a cake. And woman be shame. As I am man with shame. Nipapi will be. What kind da? And so on tears here. A bimpo and kind cura. Na momo dia mese mo se. Monko kan. Na se moko na moko kan ya. Ehia bi hu a. Ebedi hu nkomo. Mukai se, nse mbusa mabusa me firi na anu nyina. Minyi mu anu no. Moko ba. Ebedi hu nkomo. Enti monko na mko nkohua. Nemum mesramu omo fama da sani bia ni mira hu weje metimi di ache na nwoma no ehye no de moma hu ban anu man fama da sani bia mo ankasa monko amunko hua sani tie bia munhua na mo ba ebedi hu nkomo Abawa, Mr. Tiaman, or the new for say. Maybe a terminal, but I had the Mahiasam about toward the new for me. Emma or mamma, more aquanture. Seven cubus and nipper bear me. Namakotu one a more I shall be so bia. Biasi book be some dinner. In the sour year or the new for we are singing now. Nani and who are mine, and I know whom my Sunday. Come some back, no watch them, nipper book no one opportunity. Number 2 na mwapa kwa di book no na maseno. Twede me baya na me na asese no. Odi nimfo. Sede wa brand esi. Osi mebi atwa ba ha. Edi na bisa de bi ebetu wani ma o ma na kwankyere. Na okoye no wabusa ne ho ni panyina obi ase. Saa de ne emedi ne ho. Nti wasaba. Sese de we odi nimfo a wonim de yakoso wi ase nim de yakoso nti. Abasa e kire ne be book no don't mention. Ana beno akaya. Ana bagi mo bua balane. Sa banana le ento afama. Tene na bi da davio. Agbana da davio si. Ni na bi da davio amoto. Agbana lo si no agbana. Wa jagba be agbana. Odi nimfo se me ma nti asese. Emre bi atwa na ba ha no. Okacha o se nipa fiefo ne ne tamfo. Enti ko ne kobusa unua ma. Na da me ni age pa. If you say no me kan book bi. A ne kire nyansa eni nimdie. Na ama me ni age pa. Nti cement man kan sa book na me nya sa me ndie ni bi. Oda sani pa kan kemani pa no bebiri ebre. Na de omnie nipa miensa bi na tena ase. Na no mu nyina wo ade bi. Na ade no obia wo pepepe eye edu. Na ade no dua ebefifi. Aso wa nua nso a wutimi di ma ne yeye. Na hwedi esi ye. Baako eduane die mu enum. Ana baako nso eduane die mu miensa. Na baako die wa nua bi kura. Nti ko ba se obi edi ne die. Na de odua num no edi ne num no aka no. De odua miensa nso no mere bi son na ne nso no wadi amanasa. Na de wa nua bie no ano nso die esan kura. Ne duru se esese obi akotwa ne de.
Diodu anum no wotwa anum. Adiodu amiensa no suko twa ne miensa. Na de wanua bie no. Ususu se ede yi no obetwa. Ontwa bi kra. Eno na nipa ye nima ye bre. Enipa dasani mpesikasie. Obi ye adwuma. Onya katua, wase akatua we die sa. Da krono no adi ni nyina. Odoma nkoma ye na dom. Na de pa bi chine no osa akoba. No asa bedi. Ni wura fi se ne mre wabom anane nkokura bom beba. Ne ba ahode na de adwuma mafrable mu no ubenya de akoya adwuma no ana. Nti o se nipa adwuma bia wo ye wusie bi. Sebe ya abiriboni bi mu ahunyehia bire bi mu anase o mre wabom ana nkokura bom no ubetimi di bi ahwe. Asemija nanso mentimi ndi bi nso e. Se uja na se wampukura wani a o wabusia ana se ebia na woyere ene ma womo ebejisu aba no meka se yeja ebo blapa. Sweetheart. Nante. Edi onko na wo dwen ho a. Ma beja me ba nyina me hwe wo saa. Ma bejina afra 3 times. Wonti adai. Na ekoso. Medo. So ka se na se me ni di book bi ho nkomo. E ma me nu nyina atu anamo. Eko mi sister mo, ni mo fa se fo no ko bisa ho. Mo ka che me so mo hu book. Na so wodi ni fo no me ka sa ka che asa ka che me se. O ku na mo fa se fo no. Ai. Mo fa se fo ni so si am si no mo tienti. Ni se wo mo anka me ko kan ko mo de be ma me. Wo fa se fo. Hey. Eti nkura no. Diji awutiji omusu nyina anwom fe. Mo fa se fo. Benim se si am si krokro mo. Na me si pe wo masem no. Ka boku wo mo anko mo de be ma me back. So mo ka chem se book ne onu book. Anti nkura se de mo wa fa ba wo si ye mototo ne ma bra mu nyina anya ne fe ma ya de e fom ye bo omo be fa fie nchen. Uni bibi mira. De mitimi akacho ne se. Won se ye ko honum ko bisae. E bia na manim fa wi nti no. Omo ntimi nka no kora ne ncho. Ntimi sero. Me pese wankasa wo be ko honum. Ne wa from kokuom. Ne wa defe onwa sisika kora afa ko dada wo. Kusi se omo bete wase no di book na ma wate. Kesa kama noko dia nso ja dunso ya be dia be sheshe tama do ba tamanti masinti mana na wai sister. Sister William me ba ya boko semle kakre ni na me no din ko se e boku bia yira ama was wedi hu dwuma no bia kasa di woni fie kura wa friend na kasa bia se boku ni no enso me sa ko me din mfo no ho na ko ye ne wo kan se boku na o me wo fa se fo no Enti sister ona wo ye panyin wo fia tinam de beto wani se hwene no monka na de woni bia on fa boku ne mati bla nda wasin so bla de wakan me ehame ndese wako ukoye no nti ni pana ni ko yesa ni wati ba mo biedi se bia wo san gbaro me mensa e bia we na se we wati ba mo biedi sa empe wo biedi kura ti empese mi san ho ai bibia
we una me de ni de ma so panyini ti hwe ni no mo kasa na de book no ni ho bia mo fa book ni ma me back aka bla mate me kura na ha me this waka me sa no betna se me bisa wo nti te be sibia no me mo aso ate me bo amane asa wo de modro modu papa first de no wase eye abusua se de wase ye ma ne se aye nti sister ye ne dan ise ye ne dan ise oba ye ne pa bo sheba wansidi o enya blankasa se buku na ma entoto me babusua ise ande de be ya ne se enmire be frenkura ne no matena se ne busu omu yi enkwa do mo amoti betuma basi bi kwa o ma fa ye mpene feda ya da enim enti enmire ye fre omu ne no mu ye musa omu ne de be sibia ne ye hu ye bla ne ne kasa ise de bo ofu pa enti de enmire ye fre omu ne no kasa ne hu be da ya se mu be se kan ne sa bo she bo ne ntem tete ono so na hwe ye ni o si o no ya no aduane e do bo ye Gifty Efia. My name is Ro. Aden. Once a man made a 2 year name so for book I ran. And you acquire Moses once no the book in my me pass the more found so ye the man and us and any diana. Or better than your side, dear my Efia. Mem Peneso. A daba some no for Moses catcher. No catcher say bookie. She ain't showing I have found more than Libya. Now, won't put the only man I can kind unim dear booking. Nothing in a book, no the quack offer. Make I am a woody woman. Now, so, Ubon said Benham's no, ye know Fantima baby. I bear bassa. If you are Mempeneso, say, Bay, I am for booking come out a Jamesis. The flower in your bonnet, a ready money up, pray. I am a boss. Na se o sulia uma se no kan buku bia isa o be soli bia no ne yire mo ka buku bi wansem no o ye ko buku bi wansem je se utumu se buku no ye ye viso se buku no bia se mo nyansa nyina den o wo sa buku no books no nim de wo books no o ye se o to books ya o nim books no nti me fra wa ya pon me sraw mo di na hwehwe books za wo ton no na hwehwe so benya buku bia e ma dwene nyansa ana buku bia e mu nsem mu dua so e da be kire me boss se de be ya be de bu mu se bia like nkra no me bo mo de nkra bo ano so ti me sra wa da bo de e ke tu kwenye ska wo kasa o dia kasa me ni aji na kwese mu so me de do bu play sa aba se no o de se me hwehwem na me de nyansa wo pa ye de ba obegie de em de abane de akoma boss mi mpo bit me agie di na so me o kasa yi de ma no yem da isi me wo se nya aduane anu ndan isi me so kofi a no bo mo se me hwehwe books no yesu ma me hwa e be do boa on okay timi mani ba to so me hwe so me de ochina na me ba ati me hwe ni gidi mate wa o de me hwe mate bi ni awet me ko be ma ngasa o de yo mo de okay mate me bi do over oh ngasa busama sensi anu meni aje chankana mami Shankei anka weye de odoma nkoma no ankasa de maaye nti ahoɔden wom enna kwasi broni ayanka afofra ba udua eni nahe na so akakraka ne bi nso aso ne muko dede eso ahoɔden bi anim ade a odoma nkoma ye bia yade ahoɔden wo enka ne tete me nana agya kɔdwo epenso me nana pa ye de meto ne efe na agya kɔdwo me nana ba odi afia manu asi yakofuom na wo hwese ensuo tene ne nua twa ho ahia
Omodo bia omo ya tunsu no no magyae. Ne nwura ene kwaye atwansu no ho ahia. Ne nwura na te agunsuo nim. Be sensu na ni kroje kama. Enti nsuo ni nyina natural. Wotia haba ye fe na anwene mo. Uchinchimi se na adi boma wasa bia ide ano. Onom so a esaya. Me no tena won se makọ drugstore na pharmacy akọtọ druda. Acho da. Ami pe me heda church dua bia ne de de. Habawe said the necessity. Ahodi ekura no. Enye yizi. Kaneno. Oduma nkuma ne hwe akwasibroni baabia wo fire ene ne reda ana o ma ne honnua. Ana ye abibifo wo hwe ya ho oden ene baabia yensu efire awia yetim ana o ma ye ho enema. Bibini bia esese ye man ni koye japade ho. Enti me galamsa ekoso menyi ntumu da. Efisa kwasibroni fi no krom abaye man mu se wo be seye niema na dabi akosere wo ho edi. Enipa wo man mu hwensu afes unya nwene empata ewo mu enne nhunu nsuo nani a ayese dido no akwasibroni woye nanso wonye ntrimusu timewura bomodin se ada me church san hahaman hu ene de bia ya no be na ka wotrim na dan kwama bi no se mi tu kwan na se komi krechi a ubetimi di aboa me ma no na matena asonwie Bawa ti ma ntu odi ni mfo se Bosheba eye twasu se mi akasa mitumi hu bebia dada obi lo to metiti won dada osishito eviosi agbanale dagba bi asitingbe kagbana tole gi okoda sinecho wala agbana han wala didi wala sagbana gon wasagbana gon hala ke fi mi odokata fi va nigba nita dagba be di agbana fifi la e da sinecho na agbana lo si na tojo agbana Brantie, send your new for seeing. But who say what pim subia at the Noasha womb? The book no, a wo sister penny no, and manable. It's more nimre, it's a one for when I and see for ma, who no many na, baby. Odinimfo no wayi ade na akyerɛ pepepe wa mo ate ase se wo fa asefo no e na afa book no enti sisi a wo fa asefo no mehu se wo de fe wo mo ukọ ho de edikan omo amfa ma de tosu menu omo amfa ma ne mpre nsa so saako na kone sare na de engoje ja mo na fa nkoto nkwala no so na omo fa book no ma na fa bra e kyerɛ sai omo mu ade kosi sai momu afani mpomua wode ne hu mua to mi wura aba mo nkyɛn ebe gina ade omo wa kyese omo ayo mo adwo so omo mfa ma mi wura mo ani nya den na ko omo ho sare na de na ko fa book no fabra na nkora yesi penifo sesa kola pad kokwa mu yeti da mama haban na kyerɛ no enti mo ani nya den na kwaji book ne bra na nkora no omo ya mo ni atro mo ni nton waka mate medi hu djuma na mo fa se fo no mama hu se o mo mua de mo fa mabo mani baako mienu o fa buku ni mame o pese mo na me ye pe wo de fe o mo ntida na so nko mo bu ade a se da bia ekwa to bibi ko mo ye sa mo ntade e de just ye bakra na mo ye dede wo mantam mo ate so mo fa na na yire ba ho eni nti aso mo dem na me se we de ko na ni bre so na kwaje ade n fa bra fie mate so mpese mo ne me ye pa me so me kire o mo woni nya de na kwaje ade ne bra mama kwa babio yeja na mo de sai na me adu elo ba de ase na mpese mbusa se yuma dia me de hye mo nsa no akosi sai
Me chere nwoma no. Ma kenkan ya akoduru ni pompon so oban. Mama me hu. Eja nwoma ne de yesua. Ba na de kodi opportunity e ba ha ne se. Efrada na de book ni maaye no. Ye koduru fie ofanso se ne nwoma bi ayera. Nti ma me ni me nwa adwen ho se ye de book ni bema ye wofa. Enye bi da. What is man sa ye dai? Sesi ya ma ba mu abui. Enwuma mi ni kanka ho asem nkyere mo se. Ma mo fa nwuma no mani pa da sani bia. We kura kyere se. Wase mu hu se enwuma no. Bibi wo mu. Evi se epani se edomani sa duoso ntakrache. Enwuma no monko so nsua. Ko fe me se mini mu be hia bio. Mpo se mo anyame ni me anhia bio mu a obi dumfuo bi ebe hia mo woni mu difuo bi ebe hia mo no wa kire mo ase mama ba mu muda onko so nkenkan na de mu hu mu nketwa wate mama ba mu meta amachi na me gidi se osoro hinaja enso ta mu achi wodi ya ni se mu besua ma hunu ni ewo mu wate Meja na dasi eso me damasi Sister abodi inside my body plenu ha me ho money prensa sister medi kan ba ha no wa bekasa afa book bi ho book na me no bedi ho komo first one wo ka kire me so obi so obia so wani sabe bio beka kire wo se book na wo mo fra na me ensa ho obi sa me se na den wa money pani din an kire me ene de wo wie ne kan wo se ade no book no abedu ma ne ho sister me ka kire wo se ene mi frifia akọ na mom enu se memla bio no na wadi book no aprapra ho e di ato kama na ma be fama ade enye sa ade a me be fia me ne mo sirisiri bio efi se me hu se wo no ma mo pese mo ha me mo pese mo tete me na me so me ha mo efi se yaka se mpanfo se sabo no nya no kawa wo fe ne se nkire wo me hu se no wo ma no mo pese mo ha me ti sa dia me so me fe me se akire mo sa mo pese mo ha me a me so me ha mo enti me kwa enu next time a me mla no na buku no waji da ho ti ato baby kama na ma be fama ade enye sa sister unhu me ye buku na wai me se buku na wai me buku be se sia na mo fa bo sheba wo free ala mo so madu he wo so ko baby se buku awo mo ho enti me free ha ya me do dem on na mo buku na ba to me nche wo dem o enye sa ne no mu ye nche di ye Efia ajamase makajo say you making kanya minim hunim die bia amakajo say ekwa ajamo sisu a da be ka chance ye kanso ye nya hunim die bia me kanso de bia ase atawa wo Efia mi gift ni na mo na de na esa mo di bisi Ati, dia mi rade mai. If liye, sister. Framu sa wo ye den. Ngamende. Na bia ni na me ko mama. Ni bia bia ko. Ma me kwa abontie na me ba. Me hu se Efia ni gift.
Omu kura book omu kan ba omu hu me asa omu di book ni isie. Ti ma aya ma dwemo na kakra o. Kupade na afia wonko school via. Wonko school no kana dia. Eno so amane bobi ababo amane. Ma me amene say afia wonko school. Ba ye wo ha na ofa ba ye say the book ayira. Ena wo hwehwe ne ni abresa ena wo hwehwe ne book. Di omo nso ya de say omo kan book ra na say metim betena omo nchen ma ye nyina ye kan. Nti e me won say na nko ade omo hu me omo de book ni sie me ma. Hey, mami. Ko fantutu bia me bo so nso. Nya betre kakranza. Ni hwehwe asem na mwedi. Mentimi mfiti prekope mu atankia. Say ye no say nye no. Me shiro say me nimi nwi. Ye kapa china nko. Ni ye ntem apotete. Nti bisira wa nya betre kakra me hwehwe. Wo fa. Wa beka no fi hampere no kura. Nka krom dia ma. Na enso maka mate. Me international. Me frebra. Na me na aka. E bia na ye DONKO la na. Ne bia na otimi dia ma wo. Why? Ma nti uji di say book na e wo mo ha mo de be ma ye. O fa ma. Wo de wa kan mate. They say ya no aduane na. Mo fa sefo. Samo ho ye di. Fa ya na do. Anse ma ban fie ha mpre no. Ni nyina me ba me meto mo. Ni mo minim se me nkla de mote. Ne book bi ayira. Me hwehwe. Busa ma musimu ni mo hwe. Na nanse me nya ntie. Se mo kan book bi wo fie a. Ama mo sisa panyini kula hu. Oba na mo pese mo de si. Book no. Ene maba. Enye bu mebe ka kire mo se book na wo mo ho a. Mo fa nya mo maame. Na mo maame mfa maame. Se me ba na ya medi a, me je ne boko. Se nya medi anso, me de mo de be mo. Nemom. Se mo ye mo adwen se book na wo mo ho na mo mfa maame de a. Ene me nso me hu kwa me na mo be fa so. Gifty. Mama. Sa me fia mo a. Mo fa ba. Oso ba be ne mo ka tata no asem. Mo se enim ho. Me so me ne maka ho asem. Mo se tata no enim ho. O se china. O be saba. O be pa be yi dem oni manyinala. O be hwo bia bag mu. Enti bi sira mo. Me mpase. E be dru ho. Me buku e hwo bag. Me manamo. Me ntimi nsuru ngu. Na me ko fa ha nyade enhim. Bibia nya metamachi. Enti chi yakopon bo so oba. Mon trase ma obia go ba bia. Na mon twam mo ofofie. Omla no mehwe mo niemanim. Se da oba ye obehu mu no kora no. So oba no behwehwe danim. Na se wa ehunu a e de aseda yere amewrate. Waka sabebi. Mama onya no yi wate. Ye edi. Ajesu. Me de be mawo. Fagu onum. Odugu onum a. Menno onso a mempim. Isa me kasa no. Oyo ba Jimmy for paawo. Oyo ba kwasiam. Oyo ba fu papa wutimi oba. Wutimi oba. Oba fu tantan te sewo. Ya hwe nanim. So mo yesi. Onso wanti man pinsu no. Na wanti no so anu so. No. Se ya na blabotie. Se ukunu estate so di watem ana wo kansama eya ekirew ana wo dan ye bie dia enya kan so na de go wanu wo yese wo bie wanu akasa no kai se wo ba habidi nso go wanu yedi na be man kan se wo oni oba sa oba wo betima bo blawe
one oba yɛsese ɛmaa ne bebree yɛboɔ mo ebi kwawale ba fie kɔpem sɛ ne kunu ka baako na waka aduasa ne kunu ka na waka ɛno ne masadeɛ ɛne aware gyan yɛi ɔdoma nkɔma ayɛ yɛi professors fo yi te sɛ asɔfo ɛkyɛ wɔn nhwɛ books esu ha ya nhwehwɛ mu nko ana me nso ne mam kofie na no kunu nkɔtena so Ila, aje dia ya ni ana wona. Baya boko. Bisa na se me buku ayira na se me dia kwani abasa. Na nyina na me sister di nkomo. Se me di ni fo na me se buku na o fa se fo no nti o no mo kasa. Na onye buku na mame. Na si ya ha sister esi kasa. Ase ne bu ofu se wo bisa nkwala na o mu hu nti enu o mo ha wo esi ni kasa na ha me pa. Nti e ma tun se enne meba. Se ma ba idie. Ene ni obi abayi ni niema na ma seche obi a. Wa me hu no wo niema mu no. Na se ma fa ma de na me hu kwan me no be fa so. Enu anti am ba. La. Buku ni aseme a wo kan di. Anope me wa na bebi di su. Edru ya adan a. Enkula no kikikiki o mapie. Nti em kopo sister ma no so di mirika e ko hwe nkwala no. Debi o mu di mirika se o mu dwane na se o mu di mirika o mu di agono mu di mirika. People chane de nem ne. Nese sister, me kasem ni nyina no wo bunu egu na som. Ene ono mofra na ye 1. Ene o mafa book na dwane. Ni mirika ye so mo kwanya aseketo. Saa. Messi book no e wo mumie no ho me di mendi sei e de hu ho. Nese sister enti de me ka bebebe nyina no ono wo bunu ni egu so. Se saa na sister ne mofra na ye dia me ko. Na mo muti bibia mane ha mo. Fia. Book no. Nsa fa komo fa. Yanya dai. Baby atumi carry. Ye fa sami na mensa. Party de jamo sky. Asema ye fa book ni mo bia. Tibe da me fa komo fa. Sanka bibi papa ni ma. Agwa fa on tire sa. Kwa jamo sisi ye nyobi papa. Ni won chire mo. Si ye nyobi papa. Ame ye fa book ni mo bia. Tibe da me fa book ni mo bia. Mensa sai meji. Si ye nyobi mani chire mo pa. Na beto asolu. Diango. Sweetheart. Sisi me hu se de nyoma sike ka ko ne de ato anibre. Nyoma ya akoye bone pa ko sise. Wo sister mo ene wo fa asefo omo di ehwamo. Omo di kura awie. Me je wo kura me nti ase. Wo sister mo buku yi won kola yi wo. Ya bo mo nyom adwen se. Ombema enkra ndi buku na breye. Intimidate ma dream bi ho. Sisi ma hwe hu se e wo se ye report to omuma media fo. E wo se report to omuma media fo ko sisi ankra no ma hwehwie. Wo mo ayira kora ye hwehwe mo ba bi a ye hu mo. Inti se de omuma media fo na police fo be yo mo adwuma, journalist fo be yo mo adwuma, CID fo be yo mo adwuma. Eno mo be boa me yetimi ache kran. Timi de nsusu ye no. Mama be ni ade pa. Sesi no ma ntaka se ni tubu. Ye wo kan wu. Ya de ma twem ho. Me kura metu ho na mo kakra. Me ni bi eja kasa. So ni boys ni kasa. No mo so tu ho na mo. Nti so so age sa dia. Eni so hwe media fo no. Eni sia di fo no wona ma me. Why? Ebe boa pa mi akra ma dwen ho. So ni bi eja ma kasa. Mo mo nya wa. Na me so ni ko hu CID ni no. Na se so mo so nya underground investigations. Sina minim se anamo bi a obetuo no. Se me ni okra na obetuo na mo pa. Ebi se me twene na se me so dwen na de be bom sa na. Na mama ni age se sa me yire no odi mechi o ta mechi. De me ye bia no. O ka me ho.
May I support you? Yeda. Boss. Jimudi. Tina my friend. Said Dibu ha. Nye die hia me ntumi nsan friend. Sanity. Na di we die hia me pa. Book bi a ayira. Wo fa asefo no. Afa book ni de twan. Ma bo wo ma, o ma fa book na ma me. Nti ma to me nsa fra wo. Si abo no pese wo hawa, ni sen ne bo. Mi Jimudi, minim sa di wo mbetimi ayama me. Boss, nka sampe che. Sa di bi se no se ka ofre fon so na ka de. Ye sa de no. Ba wanya aka che se. Ise ni se de tie de yan so de respect amaye. Nta me aba. Eye me ne boys ne de bi jama se hwiye. Mo jampa mi da. Sa di we bi de kama ma ma bi akọ kama. Black me bwana. Eno anu no. Boss. Dada. Ye bi ga dwuma ye de ama wo simple. Hwe, eni pa ka se penifo ye de yekum ewo ye de ewo sumase no. Boss nye bi ni o. Wo di picture na ye de ye kire phone so. Ese ne ka kire se yenku omkrama. Penifo baby say asembone ewo ye hye ma me ase. No di bia ko yi a na wo fa no. Ye ko se ehuri ye die. Wo sai ebopo bia ye de ntimi da. Tebi ye dwuma na ye de ama wo simple. Men ka sakura. Boss, so wa woni mi dada. Meno, woni mi se de mi sitie. Adwuma ya sa koye ma adwuma. Ti boss woni problem bia be killing it fast. So what I say be ma bieja ani ya hyase. Ti me ye oba nko ade ma kili ni nyina. O mani bom mo so no ne ya finish awie. Ti boss nkasa. Jimudi. Tina mi ya shamo san. Sanity. Hwe na me bibia kama ma. Sister nso ma se bi mu afa ma. Oh, beni chapa so ha. Tu di usuro. Ya kwere se bibia sete bibia na beji mu kuna ngasa dia belo. Ne di besi ya me na me fro. Black. Inde mu ye. Iti ko chi ne yi mu kuna de. Yamba.